Bray and unknown ne suffer pennyfo a yesia mu nyinaa besre na anidie kwan so ye nyinaa ye de akoma baako na ye di esom no achi ye nsonsorre wo kurodua yi mu because local council of churches era yaka bo mu ye esom yi de enso nana na wo ye Methodist ni ye Methodist Church Ghana I wo Effiduasehene kurodua mi ye na ye di esom no anim eno nti esom no be fa Methodist kwan so kakra ti ye to enyom na ye srese ye be sorry a na ya sorry dru be na ye tenase a na ya tenase ya me inshira obi bia eno nti e be hyase na ye di MHB 51 can 14 na ye di abie esom na no onyame agya oba nyame sonson konkron di mo. So you know sorry to my whole Goodness and mercy all my life shall surely follow me, and in God's house forevermore my dwelling place shall be. See, that was what to can 25 MHB 99 can 25
How sweet the name of Jesus sounds in a believer's ear. It soothes his sorrow, heals his wounds, and drives away his fears. So do me chem na musuma bio. Majapaza ompada adom na pashema. Jesus, we go and refu munua musofo na mehi. Unra monkwa Maria Rabeji Ariti Nomode mo yemreo So I say to MHB 110 can 29. Jesus mukra no dofo amuma meshe ubum ra isuri pimi ra ihumri tui mijifo famehunta ma ihum momese jamoko drubra no ewiye no njebekra.
Abedru Anahima Abedru Ti Watanasi. From Yebeto MHB 23 can 10 Ibia Ibema Yampapa Pentecost Sofo Abi Abompai Abi Esono Anon Amaye King of Glory Sofo McLean Atejan King of Glory, King of Peace, I will love thee, and that love may never cease, I will move thee. Thou hast granted my request, thou hast heard me, thou didst note my working blessed, thou hast spared me. Na onye dakro na meyiwa ye moduru surumpo a makoma mawohoro osua na onfata de mezema oni awieye etia de otontom wo awieye no Simwa mesre esa obetimia na wegina na subra ye bompai Evrati ya jinkwa wona anopesu ye dawasi dan se de wo ye nyina eje wo bra wo de ye niema nyina deso ye da onyame wa hyehye e de ama Effiduasehene
yɛda wase ɛwɔ saa de yɛ no ho. Yɛda wase wɔ nana Adu-Ameyaw ne nkwa ho. Yɛda wase mfe a wode dom no. Yɛda wase mpo sɛ ɔbɛyɛ yɛ kandifo ɛwɔ kurodua mu ha. Na ne bere so yɛ onyame wafrɛ no kɔ anuonyam mu. Yɛka sɛ ɛnase nka wo daa. Yɛrebɔ mpae so de yɛn hyia mu so hyɛ wo nsa. Ɛberɛ a yɛfiri dwumadi ase, yɛsrɛ wo Otumfo Nyankopɔn sɛ wobɛtena dwam atoto nneɛma nyinaa ahyɛ wo din no anuonyam. Yɛrebɔ mpae srɛ wo wɔ saa nhyiamu yi de dodoɔ bɛfi akyikyi ne bɛnkyɛ abɛka yɛn nsa. Obi biara ɔreba wɔ Effiduasehene man nti, yɛrebɔ mpae sɛ wobɛdom no akwantum obrɛhu de no abɛka nsa. Ɛberɛ soso no yɛ sɛ yɛkɔ so a wode obiara kɔkɔdu fie asomdwie mu. Ɛyɛ yɔ ne nade yie mu. Awurade ma no nyɛ fɛfɛɛfɛ na mfa din foforɔ mbrɛ Effiduasehene. Wo din kɛse no ɛne yɛka sɛ anuonyam nka ɛndɛ ɛne da nyinaa. Amen. Mama nsɛm sɔfo nyame ɔnhyira wo. Ɛberɛ a ɛduru so yi yɛbɛma organist no ɛne yɛnua Shiloh David ɛdi anim ama yɛn nnwom a yɛde bɛtontom Awurade. Ɛyɛ praises na Babragyeman na yɛn nyinaa yɛasɔre ɛde anwontoɔ asontom. Amen. Ɛne deɛ nananom madaroma ne yɛ papa no masɔfoɔ mpanimfoɔ yɛwɔ nyame no ase nti ɛne deɛ kwan so yɛbɛsɔre agyina yɛn nan so ɛbaabere a yɛbɛto dwom abɔ yɛn nsɛm ne yɛada onyame ase ne yɛyi na yɛyi. Amen. Ɛne deɛ miɛnsɔre nyina yɛn nan so wɔ abere a yɛbɛto dwom abɔ yɛn nsɛm yi.
That was your meaning, coupon. That was your dad. That was the why you be a man. That was your dad. That was your dad. That was your dad. That was the meaning, coupon. That was your dad. That was the why you be a man. That was your dad. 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 That was your meaning, coupon. That was your dad. That was the why you be a man. That was your dad. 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 That was your meaning, coupon. That was your dad. That was the why you be a man. That was your dad. That was your dad. That was your dad. That was your dad. That was your meaning, coupon. That was your dad. That was the why you be a man. That was your dad. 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 That was your that was your young couple. That was your dad. That was the one mafia to you. That was your dad. That was your dad. That was your dad. That was your dad. Why are you inside? Why are you inside? Yeah, what am I doing? Yeah, but I'm in a mawo. Why are you inside? To a new buyer, and no banana too. Adu-Ameyaw. Yeah, what am I doing? Yeah, but I'm in a mawo. Why are you inside? To me. Hallelujah, mama ya kafu Yehovah can promise. Nani mu nenkwati wa hakatifu. Asaya kutuno ayadalasi. Nani mu nenkwati. Adu-Ameyaw. Asaya
Hallelujah. Praise the Lord. Yada utumfo Nyankopon ase adofo no se de meka no ewie ana no pa ewie yi som yi eye soronko kra enkabomo ensori enkabomo kuwa ewo method eye Effiduasehene krodua yi mo ye som soronko yi ede eja nana ekwan ene ye na eye som a yenyina ye beka bom abom paye ede ama krodua yi mpanimfo kro yi enkoso asomdwe ama krodua yi na ansana no ye papa the very reverend Yusuf Safo Eni ede erade asem akra ebebreye na yato aso eno nti organist mubedi anim yato can 54 can 154 sorry can 154 Mihiao bringina donfo irade zibinti sawonia oma asundwe Mihiao can 54 can 54 Mihiao bringing up in Chameda, bra, oh, bam, Minya Bonda. Bringing out the umo yaumo Brantam Benjamin Tana ma obra anyi jain.
Ewie no mihiao bringina church me ope wana ho ba osombo poni nyina mame. Ebeto so na yakenkan Roman 4 ngoma ti edunan chemu enso ekosi enkron no eso. Romans chapter 14 verse 7 to 9. Romans 14 verse 7 to 9. Na yemu bia entiase ema ne ho. Na obia enwu ema ne ho. Na se yetiase ma Awurade. Se yewu nso a yewo Awurade. Enti se yetiase o yewu o ye Awurade dia. Na ye enti na Kristo wuye na osore na oye onya nkwa se obeye awufo ne atiasefo ewura Awurade asemni. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Oma yamompai. Asedani ayeye ni edema udomfu nyankopon a woye nkwawura ne ne mafo. Wa ofa wo ma na odi won di dwuma hye wudi nkronkron ene onyam. Na bre se fatemu oto nsafra won asomdwe mu. Yada wase wonka ye pa yenya wa asomfo a etete sa nyina ho. Awo somfo nana Adu-Ameyaw ensoso eka ho bi. Ye kai ne som, ye kai ne tu ho ache, ye kai na ho fama. Ne ema ye ne so a ye ka se Awurade na asenka wodin. Ehyiamudie impa wasesi na ode adomo yen ekire nyame wonsa na odwuma. Ye de ye ho hye wonsa. Se koso na mo asem so na ne ye nkasa. Koso tu ye ngidie mu mayenya ahotoso ne arehemu ewo mu. Ne ayesra ne se ni abanyina mu no obenam so amonu onyam adadi. Mada biara ye bihiem no ye di hu adanse ankasa ampa ye de ye ho to so no wa ma ye nim amu ase. Anopai nyame ene ye nkasa o Yesu Kristo dinemu. Amen. Praise the Lord. Anopai yeshia esan nyame ne somfo a ode ne ma yen na ode ne di dwuma hye ne den kronkron ene onyam na bra atisei ye kan ya yeshia mu he ya onkan ye ho biem yeshia wo ha wa reho mu de nanso so ye wo gidie mu ene da so nti dew ahye yakoma mu ma sanse ye nana ye ne hene ye na de nyinare no onyirai na emom ohome ewo onyankopon mu tibrempa ebia nisio ewo ye ne wamu yakoma mu de esese ye de na ase ema onyankopon na eno na ye dua Paul krata ochre de koma romfo no ti du 9 chichemu enson ene ochene so na yede ahyehye ye ho nkran. Brofo say, for none of us lives for ourselves alone, and none of us die for ourselves alone. If we live for the Lord, and if we die for the Lord. So whether we live or die, we belong to the Lord.
Amen. Adofonom asɛm yi ɛyɛ asɛm a emu yedu na ɛyɛ nokora asɛm a ɛfa nkwa ɛne owuo ho na ɛboa yɛn ɛma yɛte aseɛ sɛ nea ebesi biara no sɛ yɛwɔ gyidie ne anidasoɔ ɛwɔ nyame mu a onyame nsa wom na ɛsiane sɛ nyame nsa wom nti yɛbɛtumi aka sɛ ɛyɛ ɛma yɛn kra sɛdeɛ yɛne nnwom no ɛkyerɛ yɛn no. So when peace like river attended my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my Lord thou hast for me, it is well with my soul. And so the community of Effiduasehene, we can say that nia esibiara no eye ema yenkra san se yenimu se nyame nsa wom na nyame nsa wom dia na obedua so ama na ne onyam ene ne tumi adadi ewo yen so na wama entotoye ene hihye biara nso so ahye ne din kronkron ene onyam. Adofonom Paul hyase kan se yemu biara entena se emfama ne ho. Nia Paul eken etwe ye na dwen agina so se obi biara a onyankopon bema na kwanya na ode nkwa amano no ohunu se ne nkwa na ewo ne mu no onyame de ma no ewo senti binti na ne edikan a metwe adwen agina so ne se onyame de saa enkwan ema wo se de ebe ya obetena se ede ama afoforo ewo ahobrase mu to serve others with humility. And that is how our king, that is how our chief live and serve with humility. Knowing very well that on tenase emfama no san se onyankopon na nkasa na de ma no na odi tumi bi share nsa na opese odua so na omankofo enya ahoto. If you are not living for yourself, you will live to protect and guide other people, see the interests of other people, and ensure to leave a legacy behind. Enti ubabo homodin biara se o tenase na wana ubetimi aka bi ama won waka bi ama won wana ubetimi abo won ho ban na wabo won ho ban wana ubetimi abo won watimi abo won na wabo homodin se ubeja bibi papa bi ewo ekire madaachi bi no se wuni ho a nipa etimi adua so na waka ahye nyankopon de nkronkron ene onyam ma otwe na dwen agina so no kire yen se yetena se ma onyankopon a se owuo mpo esi emu a owuo no entete yene yenyankopon ayonkofa ana enkitahudi a eda yentem. Death does not break our belongings to God. Inti Paul twa so eka kire yen say if we die for the Lord. Say yewu mpa yewu ede ama onyankopon. Hallelujah. Ewo ye ya na so say yewu wo Kristo Yesu mu a ye wo anidaso e wo nyame mu say na ye nyira. Inti Paul bekoso aka kire yen say ma ye nie areho te say wona aka oni anidaso no na yegidi se Kristo Yesu wi no sorry biemu a sara nso na onyankopon nam Kristo Yesu so de wona adeda no besan aba nkwa mu biem ne opese woka de kire nse se ewu ma awurade a eda ese na fatemu no onyankopon na nkasa san ede yen beba nkwa mu biem enti oto aso ka kire nse and so whether we live or die we belongs to the Lord. Our identity is secure. We belong to the Lord, whether living or dying. Ye kra shenyame mu, say ye tenase o, say ye wu onyame ene ye nani da so. Enu nti ene se na efata say, bre ye a ye te ase, ye bekoso ne ye de ye ho ato nyankopon so. Na ye hunu say, ye fa Kristo Yesu say ye kra agye nkwa. Na ye hunu say, ye ntenase ma ye ho nti edie na ye betimi aye ede aboa ye kuro edie na ye betimi aye ede aboa ye busua edie na ye betimi aye ede ama ye ma edie na ye betimi aye nenam so ama baabi biara ye wo no enkabomu ene asomdwe atumi aba ho eno ya ade a
ɛho hia. Yɛn nyinaa yɛnim Nana Adu-Ameyaw. Kwan a ɔfa so na ɔkasa, kwan a ɔfa so na wɔdi ne dwuma, kwan a ɔfa so na ɔpɛ asomdwie. Saa su ne bɛn, saa ahobrɛaseɛ yi, saa adwen papa yi, ɛna yɛn nso so a ɛnɛ yɛahyia wɔ som a ɛte sɛ yi, yɛsrɛ sɛ yɛbɛma na da adi ɛwɔ yɛn mu. Ma yɛtumi adi ho adanseɛ aka sɛ ɛsiane sɛ yɛn nyinaa yɛpere hwehwɛ ɔdɔ akyi kwan, yɛpere hwehwɛ nkabɔ mu akyi kan, yɛpere hwehwɛ asomdwie akyi kan no nti yɛkuro yi nkuro a atwa Effiduase ho ahyia anaasɛ Effiduase ase nyinara no yɛn nyinaa yɛaka abom ɛpere mpuntuo nkankɔ ɛne nkɔsoɔ. Ma Nyankopɔn nankasa ɛnam n'adom ne n'ahumɔborɔ so asiesie na wabrɛ n'ani ase de ahwɛ kuro yi ne nkuro a atwa yɛn ho ahyia nyinara. Ma mpuntuo ne nkankɔ biara no Onyankopɔn nankasa ɛde aman. Ɔse sɛ mete ase a meti me Awurade. Wo a wote wɔ ne yi wobɛtumi aka ne gyidie mu sɛ ana wote ɛma Awurade. Sɛ wonte ma Awurade a ɛnɛ ɛyɛ akwanya sɛ kabra a yɛhyia wɔ som yi mu a yɛde da Nyame ase ne yɛde ahyɛ Nana anuonyam wɔ ne som mu yi. Ka wode wo ho bɛma Kristo Yesu na wafa ne sɛ wo kra agye nkwa. Na wama na bedi abrabɔ no so hene sɛ efiri nnɛ dɛɛdɛ korɔ no ontena se ma wo ho biem. Na sɛ wontena se ma wo ho biem de a Onyame bɛnam wo so ma baabi biara a wɔ no asomdwie nkabɔ mu pɛpɛreyɛ ne nkɔsoɔ aba. Onyame na nka yɛn ho ɔnte n'anim nkyerɛ na ɔma yɛ akwankyerɛ ɔma ne ayɛyɛ nyinaa ɛnsɔ n'ani berɛ na Onyame ne ka no no ne nhyira aka Effiduase ma nyinara wagya ɔba na honhom kronkron de mu. Amen. Oh, bon seven if you can home. Apa Nyame onhyira. Ebradu say yura empaibo mu. Na ansana ne beto MHB 478. MHB 478. Jesus, my Savior, brother, friend, on whom I cast my every care, on whom for all things I depend, inspire and then accept my prayer. Etonyomi area and so for Reverend Osei our living bread. Babon paye ama nananom atena kunya kroi mu mpanimfo ani kroi nyina enkoso e papa bedi ani mo sa akwane so bra yeto sahimi area. Ebesre ebra esumi koso no ehu se nipa ni bi wura efie ho enkohwe nana ese enko ho je se ye wie esom no yebesre hwe na obi a enwura fie ho nyame israel. Yebesre se yin nyina be sorry gina ho bra ni yi koso yin nyina be sorry. The second stanza. Se waduma oma nkwaje na menyama so ahwe. Ebiye no jefo te wonsa so me mo anye dem a mahwe ase wonkuto na mesume frɛ o metwere wonko a na megina. Thank you, Jesus.
But already Shramina. I didn't catch it also for the catch it no. But so we now for 10 minutes at the bompire, at the Asre, Amayana Nanom, and they on my near home. But for the Etienne say, so person ye, no sign use you are, Yadia Benyabi, open Koso, say Radima, and Yadia Benyabi, a Sumje, Ewe Radimu, Koso, Ewe Radimu. Send na yesofu pitch no kan no na na Adu-Ameyaw igina edi ne wadanse se ope ohena nyame ahira no na wo ahobrase a untimi enyiye na nan frimu obi nyame ahira no wo ahobrase obi ne nsem obi a onim se ne so no bi asikasa na saade no erade nko ana de ma so nipa bitumi agya ne pem dia ma erade abre ne ho ase sera 2 Chronicles chapter 7 verse 14 kan no Radia says, Semi Maya Obumdi on son bebro wase. No, you share me radia obi home. Yen penny on it me prom wase. Eddie share radia say. Nemo nana yamishano, obey your henny dear. Then so bread on wase share radia say. Intinya was said no to any out. A software hanging on my bise. Yenana no share radi no or dead radi. Some meet a number day in me at the bompire. Near say radian coupon say, Asumjia nanatiasiano. Na kri wono onkoso amfa no maye se asumdie ni kremu a yentimi ntina mu nya djuma na onyankopon hire obi anso a o ma na edin se fijase be se nyame hia ya yesre rade se na Adu-Ameyaw ni wuachi erade ma fijase edin ye kedin a enye di bone ye bo fijase din a na ye bo se fijase ye kura onyame hira ye kura wutenam na ye bibi ye if there's a sumje wo krodua mu ana betimi aye adwuma ha ti se na wuachi asumje ni ha entimi nya hwe ba ye betimi aye yesre urade se urade mram efi na ekwei na owu achi enya asumje maye menche kra onyuma nyinara edawase asafo Yehovah Odimuna Jadi Oni O Asa Fuyeho Onyomanyilara Edawase Asa Yehovah Dadi unyo manyinara Dawase Asafu Yehovah Udi Una Yadi Kuni Asafu Bomba pajeno na ma wanyina kwurade ni mase nyame adum nyame hoden ye nana ohema otedwam ne ne mpanimfo ye sebrade nkoso ma na hoden noso owo ye chirade ma na kwankyere noso erade ma baako ye ne nkabom nya dwuma ofijase ye hemfo ni ahema wa nyinara sre nyame adum ne nyame akwankyere dia mo se baako ye nya dwuma e wo Yesu Kristo di mo pacho bia no bompa ye sa ba bia obi bompa ye Reka barabazuri andere mama Ikoto la mazuri andiabiha. Reka barabazuri andere mama. Ikoto la maziri andiabiha. Reka barabazuri kitayabia. Iko la mazuri andere mama. Ikoto la maye katayabo. Reka barabazuri kitaya. Ikoto la mama mazuri andiabiha. Reka barabazuri kitaya. Indoro kotori andea. Eshandarabazuri andea. Reka barabasiki andea. Father, in the name of Jesus. Eradishao. Empire tosum you know. Adolfo 2 Chronicles. Was a semi my body on some of the brown was your made radiating.
Me ahwehwe me Awurade a me Awurade me mo ho me. No be safe wa kwan bone ho a be se wa asase no yade. Asase timi yare. Nyame asofo mpanifo wa ha nyame ma wa ha yesre Awurade se. Ye na wu achi so bonefo ahye ohaw bi. Amane bi a eba kuro a ene Awurade fa empa ibusu isi anokwan. Ade bi obonefo ahye biara ebe safe yase asumgie na say oman Ghana asumgie ora Yesu moja na enkasama oh Jesus ni mbacho bomba esa bomba pray ka para bazuri kitalabriabo lima mama be katoli andia be su andaya mekoto re ka para bazuri andia re maskataya mikotolobo re ka para Jesus likoto la mama bezua ikoto labreka besh ri makonde ya masuri andea reka barabaziri andea. Father, in the mighty name of Jesus. In Bible me the baby to some years I yes rati say just some san yesu ho a yen sentiminka ye bomba se radi nyankopon say ne papa Adu-Ameyaw odi odone nkabomani ba ko ye bu oman no na chi sa asumdue ne entena ho. Yes, Bakuya, my mamma, and I am funny. Ahima. Yes, Radia, or free Abraham, say Abraham Modi, or my Abraham, Yedi, Abraham, Woody, and Ashidi Yejuma. Yes, a Radiman, and no way, Chief Yasinya Dim Papa. Yes, today, Yaxina Misawa, or Modin. Oh, yes, Obiti, or one crying out, Tiff Yasi, or Sia, Crew Mate, Ampa, and Kofoyan Tiff Yasi, or Passion Coso. Yes, a dear Yasiaba, a dear Bonnie Baba, dear Radisiano Pine. Yes, Sir Radis, Radin Kafi Yasin and Patamo. Onsra ya hemfo asofo empanifo ha adwadifo onyame man anim tiamra kremo onyame man nhyamra kreso e wo Jesus ni bache mo mpa esa bia no mpa oh ka boni bia e meto fidiase so Jesus Christo di mo ye posa di no ye sesa di no e di boni bia e meto todo iso e na no pai we no kre ye bompa Jesus di mo ye posa di no ye sesa di no fidiase Empeja, oh yes, Jesus. Thank you, Jesus. You my would you imagine Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Let's say, what do you need to be ready, baby? You're going to be an awesome trust. Father, thank you in the name of Jesus. Emmanuel and area of my dawasi. Eradi ni open na oye. Kaya be penise nke na natiase. Den so eradi wato nsafre wakoa. Yeni wuni asem de ka nyina nsa seda ya odia. Eradi wo de wafa nani mu asi. Wonim nia eba ena o mana nkwa yesese. Yena na wu achisade boni bi ba de mo sia no kwan. Peje na kradu ene na hema ne na hemfo. Krempani fo nyina de on hyew nsa. Yes Lord. Eradi wasem se bibi kitawa. Why no beti baje fu se? Yes demo. Monam fem mana hoden. Jesus name. Sunshum mana hoden. Yes demo. Ye mpai bon se na wu achi ade bi e be di bone de. Jesus name. Yesu moja ensan no. Yes demo. Ye dia sofo ni krome wa nyina ramojem. Jesus name. Erade so se me enye baako. Amen. Ye baako na nkoso ni punti obetimi aba. Oh yes Lord. Ye na se yasre wonti wa ya maye. Jesus. Oh Jesus we ni na ye bompai. Adumita wonti fo nka me ba. Amen. Oh, well, some can see a palma in Sofo. I mean, in Israel. It's why and Pibon so.
bɛbɔ mpaeɛ de ama ɛyie ne ho ntotoeɛ nyinaa akɔneabadie ahodoɔ a ɛwɔ ho ɛno nti yɛnsa berɛ no yɛde nsɛmbɔ ɛbɛhyia nsɔfo atuo a ɔda power of change ano ɔwofa nsɛmbɔ ɛhyia yɛn papa reverend atuo na womɛdi anim ɛma mpaeɛ ɛma. Hallelujah. Awurade ase. Yɛda yɛ papa mu nyinaa nso ase. Yɛda yɛ nananom ne mpanimfoɔ a ɛwɔ Effiduasehene kurodua yi mu nyinaa ase. Sɛdeɛ yɛ papa mu aka no, nyɛ nea nka yɛhwehwɛ ni. Yɛnim sɛ berɛ biara ka yɛbɛhyia na yɛ nana na ato ne nsa frɛ sɛ yɛmmra yɛnyɛ asɔre ne Nyame ase. Sɛ nnɛ ɔni hɔ a aseda no da so wɔ hɔ sɛ yɛde ma Awurade yɛ Nyankopɔn. Sɛdeɛ Awurade pɛ na ɔyɛ ɛne diem ne ahobrɛaseɛ mu. Mepɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ na yɛpagya ayie mu ntotoeɛ nyinaa kɔ Awurade anim. Na wohwɛ Twerɛ Kronkron mu a Genesis chapter 25 verse 7 no. Bible sɛ bra Abraham ɛwuiɛ no, ne ba Isaac ne Ishmael mo ka wɔn ho bɔ mu na wɔn nyinaa yɛ baako ɛkora Abraham fɛfɛɛfɛ. Saa na Jacob nso so ɛwuiɛ ɛwɔ Genesis chapter 50 verse 7 and 8 no. Wɔsɛ na Misraimfoɔ no ne Joseph ne nuanom nyinaa ka bɔ mu na wɔn yɛ baako ɛkɔkora papa no yɛ na yie fɛfɛɛfɛ. Enti enne sɛ ɛyie a yɛyɛ sɛ ebetimi ayɛ fɛfɛɛfɛ yɛ animonyam hyɛ ɛyɛ baako yɛ. Ti yɛ papa mo kasa nyinaa baako yɛ yɛ ade a ɛsombo na yɛanyɛ ho adwuma nso so a yɛntumi nya baako yɛ. Ɛno nti bere mu mepɛ sɛ yɛtɔ nsa frɛ Awurade a ɔyɛ yɛ kandifoɔ no na ɔno ne ba yɛasomdue nti na ɔhwehwɛ sɛ yɛbɛyɛ baako no ɔno Awurade mmara mu na yɛhunu koroyɛ ɛwɔ ayie yi mu deɛ de basabasa yɛ ɔhaw ne amanneɛ bi bɛba obi ɔna ne botaeɛ a ɔde ba ha no ɛnyɛ ayie ne nkɔsoɔ ne mu ɔbɛhwɛ na wakɔka obi ɔwɔ ne botaeɛ ɔde firi fie ba yɛbɔ mpa yɛ sɛ deɛ bɛsi biara ɛmfiri Awurade ɛmfa nkabom ne nkɔsoɔ ma na Awurade bɛsi ano kwan ama yɛn deɛ kan no kwantre Funyamie Abara Iyaka Natre Yokwa Eyeimu Iyaka No Kwantre Funyamie Akwantre Funyamie Yeton safra radi se radi hemedi yeni Ane kwantre Funyamie Se akwan no yira obekire kwan ayemfa so Abara Se ya fom kwan wona na tete Pese baby a wo ne baby a wo timi ne bia ye nyina bi ya no ye bɔ mpa ye sre Awurade sɛ Awurade a wɔyɛ kwankyerɛfo no ɔmɛdi ayie emu ntotoe dwumadie biara ye di wɔ mu biara no Awurade emedi ye ne mu kwan na ɔntenetene kwan no ɛmfa ma ye fi sɛ ɔno ne kwankyerɛfo mpɛ sɛ obie wa no na sabre wo ne kɔ Awurade anim sɛ Awurade ni mu a wo nipa tumi nya bibi ma ne nye yie ye bia be ye bia gi sɛ Awurade sɛ wo ya ton sa Awurade ɔboafo ya ye nyina sɛ wo sa Awurade di hene Una udi hina nyama nyina awie yi. Bompa wo Yesu di mo. Udi no biara. Ele so le tie yi. Amane fo dia ye. Amane fo po dia. Aba mo tie yi. Yesu Kristo di mo. Na wie ye bompa ya. Erade ye sari nyina. Ye pega ye shonsa. Wo nyame so konkro. Ewie bra be di hine. Sansa be di hine. Ena na be di hine.
Kosisi a bepe akrai. We will go crazy. And the years onsa. Awujane nare. Awujane nare. Tumibia. Hobia. Epobiara. Obibia bo. Efe yi hono. Yesu Kristo di ho. Yebo pai. Nina say. Ewo Yesu di mo. Ewo Yesu di mo. Ewo Yesu di mo. Ewo Yesu di mo. Ena ya. Okoko tumi mo. Yepeja yenya. Erado okokro. Rabedi hene. Ena dai. Ochina. Ena de chia. Aye ni say. Yakabia. Azisebi aka. Atuti aka. Nina sa unsa. Ewo Yesu Kristo di mo. Okokro tumi. Erado ya wajuma. Jesus Christ. Jesus name. Oh, sorry to me. Yes, Oh, yes. And let the year be a normal payacatcherade. Say ye giant my way, crowd, as I say, ye general sutitru. Brian Diana Atom Pemi, a dear bien friend Radimani Musa, a Radinini, and what Yesu Christo did. To me, a friend Jesus Christ. Jesus. And the you be wouldn't in Guasia where ye Next one for the penny say, your bompire catcher radis, a dear beer and fair radish. I why ye do my dear beer. Christ, they were sorry. Ye twice as if ye to ye, and what Jesus Christ did. Yes, you are about by Christ, you sorry. What you never say, and the other money be about your pay. Yes, Christo did it. Yet to us here, yet to us here, yet to us here. And when you're Sunimo, and the other money be yet to us here. Oh, sorry to be now. Yet to us here. Praise who we are. Oh, sorry. And what we are. What we are now. Yes, Christo did it. Oh, yes, in the name of Jesus, we break that power. Yes, sir. Thank you, Lord. Say one year, why you didn't know who's we. So I hear that was your cost was right. So I don't overfund you, no Jesus. I just share whatever I can say. I say, yes, no. Already, and you say, Yemo, one of fresh tree, one of free bench, in Jesus. A be a bar, a be nam quam, a be beba. Ye jay will be Pierre Shows. Amen. So will be all barefoot, yes, and now. Obi obefo erade aeroplane Jesus baby obi anam opese obekro dem aye wenti no ye de ne sie wo Yesu amen ye de ne sie wo Yesu amen erade bo ma ho ban Jesus name wonyina tata fa wo bra ye mpese ye beti asem a
Erade ye be bonana Adu-Ameyaw aye din e de ne be pata ho Yes, a Lord. nwono. Eno ti ne yesi nkwanhia no kwan. Yes, it is. Yesi amania no kwan. Yes, it is. Hawa no kwan. Yes, it is. E wo Yesu di mu. Yes, it is. Baby bia ye be ye bia no Jesus' Erade name. hyɛ wonsa. Obi num nsu a enya ayaresa. Oh, yes. Obi di aduane a enya ayaresa. Amen. Kwa yi ase de ma ye na akɔfa ye yam ye twam o Oh, Yesu. yes, it is. Ade biara bɛkɔ so nipadua no behia de ye Jesus. de ma Awurade ɛmfa nkonimdi na Amen. dansidie mmra. Yɛda wase. Oh, yes. Sɛ wahyira nananom. Oh, yes. Wahyira yie. Amen. Ama yie ayɛ kra bɛhwɛ na dansidie ta akyire. Thank you. Ɛwɔ Yesu wodi nti. Amen. Amen. Oh, bon, nsɛm kɛseɛ paa hyɛ Awurade animuonyam. Ɛberɛ a aduru so yɛbɛsrɛ momma yɛmfa bowl no nsisi na yɛnyɛ yɛafɔrebɔ. Yɛwie a yɛde deɛ aka ɛbɛtoa so. Yo, Pastor Kaiboy Efri, Asante Regional House of Chiefs. Omaba na omonse omona nsi kwan so ekọ baabi. Nti omabo omonsa ensi na hema eso nana senija hene nento atankunwa nyina ebeji nti yada omase nyame inshira. Ukra wonsem 1,000 Ghana cedis. 1,000 Ghana cedis. Yo, and what I would say, lawyer Akaso Etiwonomo, or also by or say, Nana Adu-Ameyaw Dote yeno, and I'm say, you can see a year into a Kwankoja, Tia Kwankoja no, Nidia, 1,000 Ghana cedis. And I am a crowd yardom, Ensu so, Nasiri Jain, and I'm not Tranquina, and a year Kurani, Anima. And the Abusua nyina ebegenti yadase we de besre omonan esikwan so omo na sa begina Regional House of Chiefs anam enti said de na yema aka no mo kwa mo ne Awurade enko ti said na aka no oh mo fa obo ne ba ko nsi animu ha kona ha na ba ko nsi animu ha ya na senge ban for mo ne yanim na yenye entobo.
Choma Yamon Paye. Na Yensre Radishira and Gwena for the so. Yada was so wedding Queen Amaye. Jayana for the Edishawansa. A Radaje Nation Snatch home. The debabia and we pay and show the concurrent Munyam. Nation Ancona Conso and you must so. The baby obedubia when you be abwa when Munyam share. If you say ye in the right na jenkwa, Yesu Christim. Amen. Hallelujah. Yeda radiase wonpemen so de adri. Obusia yede esomono ekọ na wie ya no ene. Na yede sembo behia council secretary ye elder kwam. Oh, pastor momo sema ne na eka bo bi e wo ho no onfa emaye. So for me that's it. Hallelujah. Praise the Lord. Oh, aha, himisaka krana menhwe. Naka amen kese pa. Otumfo Nyankopɔn onhyira yɛn nyinaa. Yɛda mo ase bebree. Sɛ mo bɛboa yɛn na ɛnɛ dwumadie yɛde ba na wieyɛ. Enkaebo titire wɔ hɔ paa ne sɛ dwumadie a yɛde no ɛnɛ yi ɛkyena na mesrɛ sɛ yɛgye ame a na yɛn nyinaa yɛpagya yɛ mu a asɔfo mpanimfo ɛwɔ ha nyinaa ɛnhyia kyerɛ man ɛwɔ akyire ha. Hallelujah.
nkaebɔ no ɛnto aso nyinaa ne sɛ nyame yɛ adom a ɛsom wei deɛ ɛyɛ ɛsom a yɛbɛbɔ mpaeɛ na yɛde ahyɛ nana animonyam nyame yɛ adom a ɔkyena anɔpa nondu ɛna awufu som no ɛbɛba so ankasa burial service ɛyɛ yɛn nyinaa yɛbɛyɛ som ɛde agya nana kwan koraa ɛno nti nondu na ɛsom no ahyɛ aseɛ bahyɛ ɔnyɛ Ghana man time nondu no na ɛsom no ahyɛ aseɛ nti yɛbɛsrɛ megye sɛ no nso ka ho nti na council secretary yɛ sɛ yɛpɔn a asɔfoɔ no nyinaa yɛntwɛn no na yɛnhunu ɛkwan a yɛbɛfa so ɛberɛ a aduru so no ka yɛbɛyɛ introduction kakra bahyɛ ataadeɛ a yɛde bɛba no deɛ yɛ ayi ataadeɛ sɛdeɛ yɛyɛ nana ayie na ayi ntaadeɛ na nti kɔkɔɔ na nananom ɛyɛɛyɛ no wotɔ bi a na wahyɛ no fɛfɛɛfɛ sɛdeɛ yɛsesɛ sie sɛ t-shirt no Lacoste no na wo t-shirt round neck na wo sɛ tuntum na wo a yɛn nyinaa yɛmfa mɛtae ɛyɛ ɛsom no akyi asɔfo mpanimfoɔ ɛwɔ ha no dɔɔso mentimi mobɔ mu nyinaa din na yɛbɛda mu nyinaa mo ase sɛ mobɛtae yɛakyi ne asɔrema nyinaa na ɛsom yi ɛkɔ asomdwee mu council chairman deɛ mɛyi no akyerɛ ɔpa Basho sorry, ɛyɛ local council, yɛ chairman, ɛna nyame Israel, papa. Enti yɛde ɛsom no kɔ awie no, bɛfrɛ yɛn sɔfo pani Safo Eni na ɔto aso. Hallelujah. Praise the Lord. Ebegyina na yada nana na mpanyinfo nyinaa ase. Yada asɔre nyinaa soso ase sɛ yɛn nyinaa yɛbɛhyia wɔ som a ɛte sɛ yi na yɛasrɛ sɛ nyame yɛ adom a ɛkyena anɔpa ase so moma yɛmmra na nyame ɔbɛhyira yɛn ne dwumadie biara aka no yɛnim sɛ dwumadi a ɛte sɛ yi ka bishop a wɔda Methodist asɔre a ɛwɔ Effiduasehene diocese nyinaa nan mu ɛwɔ sɛ wɔtim na sisie a yɛkasa dwumadie bi kɔ so wɔ akyena kurom ɛhyɛ asɛ yɛ wada ɔno na ɛte adwam a ɛnɛ yi na dwumadie no ɛbɛ awieyɛ nti nana akonadu na atena nkonya nyinara bishop mamo hyɛden na nea ɔka ne sɛ ɔde mpayɛ soronko ɛɛtae mɔkyi anwummere yi ɛyɛ nyame pa ɔbɛba abɛduru kuro yi mu nti ɔbɛduru a yɛbɛhu no ɛwɔ dwumadie a aka nyinaa na mu yɛbɛda mo ase na Bishop Kantanka na menhyira wo papaapa yɛbɛto MHB 608 ewie a Right Reverend Professor Safo Kantanka bɛhyira dwumadie no nyinaa so ama yɛn Captain of Israel Host and Guide of all who seek the land above beneath thy shadow we abide. The cloud of thy protecting love, our strength, thy grace, our root, our word, our end, the glory of the Lord. MHB 608. Ebesre yenyina yebesore na yato saa nnwom yi. We plead that all of us who are able should kindly rise. We shall not in the desert stray. We shall not through direction need, nor miss our providential way. As far from danger, as far from fear, while love, almighty love, is near.
Mama, I'm on Pie and I am Shra. A sofa sama, what the Jaya in and say, Etiasia, Eti Emeradi, a Wunswa, a Radidia. See Etiasio, see a war. Radidi, and a share and more. I share Radinsa. Ufre akwe anase ye no to aso bia no ade nkoso no mo ye nyina ye ho ban be ono a obetimi ahwe ye so ono a ye ti ase a ye ne dia na ye wunso a ye ne dia ono a wadi owo ni asama aso nkunim no mo ye ni daso e wo owo mu no onhwe wo kra so a ene mo nipadua so mu a ho ma asembie and no participation in every aspect of it. A man yenshra wanting an immature. A feeling and senka ye rather Jesus Christ Adam. When you are door, soon some cron I am kofana. And yen channel peri and anka and chanda. Amen. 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 Yo, asofo no nyina bi di kan akochia na sana nananom asore ai yeboko akochia na Dote yie no eto aso ene eye no mienu ekoya Dote yie no eto aso afiafo afode a ye boy no ye di eboa na Dote yie no eno nti omuwie a omudi nyina be ko table ne ho akoma nana tibacho yebetimi akọ na yachia nana ai ise watenase Yo, yes, Rabo. Opasa, Okoshe, Nana anymore. Oyoba to Ukuno.
yɛmfa phone ewura hɔ wosa asomadeɛ yi wasomadeɛ ansa na watimi awura akɔhwɛ na n'anim wode phone wura hɔ ne ɛkyɛ phone a onsa nka biem wokɔ so awura mpaboa wura mpaboa la de ahyɛ ɔmɔtoa mu mensa asomadeɛ memfa phone kɔ ɛfa mpaboa nkɔ yɛsrɛ mo ne die mu a yɛsrɛ mo dɔnko ɛbɛpa ho sima aduasa nananom nyinaa bɛtena ase eti kɔpɛ aduane di wie a no aba awie a yɛtena ase 1:30 pɛpɛɛpɛ na yɛtena ase yɛda mo ase yo dana wadawroma Malam Amuda ene Malam Moru krabofu a omoba ye nyina ntukubu so omo se omo die wom 1000 Ghana cedis yemfanya nana kwan ebra okoba mu no yebeje nti yada ase ensi na twipani so na yema so yada ase Yo, nananom adofo eni ajamfo ayesia ya pamocha pa samre ya bre ekwan da ho ma obia so nkohwe nana ebra awadai na nhyia ya wo nyina se wudru na ma enyifo wuyifo a enipa ya pamo mo se omo enyina ho emmo ban no obetimi agi phone na free wonsam eti yesram a na nana mo hyehyɛ ya mo mane ni so sama ye eti yesram pa yesram bebre mo fa ni die ma de ni die sem ye Asante amamre ni amane ne ye no yes, let me see what about one of my Tuduku, Roman Papua, and Fafon, and you are so my dear. Nana Wono, Nana down, Nana Adano, Nan Santa Mamma, Nana Wada, Nana Kokura, the Pamachapa, yes, Ramo, Mommy and Yaman and Yafe. Yo, you made your no, you could saw it, said ya nana mo kashra ya no ye no said ya nana ko gura amamre ni amane ya ho nana no so mo sramo o chine jo nyame do dom di ye ya said ya hyehyɛ mra no da so da ho me me usto eju ada ejapum beba
eba benyi pum abezesa wonema sa na wuja wapoa omuso beche mboa ni nyina wotimi nyi wo bia na timi nya no hwe aya Asante amamra ne amane yesram ayade eda wo fitete ye na nanom peso enya nna na Effiduasehene ma ye ayade eda wo fie na nanom ebra ba mo wo kan ya ho na bra du si efa na nanom no ehye ye nyina wo ma na nanom aya Asante amamra yesram mo aye samre mi jama ona bo afifa papa beto aso na de obi ono so ade ato aso man yesram pa Nana no guswa eni edi nkomo fa fidie so okoseche isivia ne ma wanyina ma ba ho dawro okoseche radio ani nyina wo asetina paso disan nkomo wanyina eduru baby ana ya so de amana bro so do sachira my for so e fa nyina live our radio wo bi radio na wo fia ni nyina ba live akwama wanyina o makasire yesamo me fa de ni die seno ma no na na no guso ba yan kan ye yesi bebre abia ba hodro e tonton prince hodro yesi wo pie ba no a memmojom wo de hya wo da mudi na ton wo ne ma memmojom e ma nyu pia bonten yesamo pa Effiduasehene na saye nyama fofofofo ugodru amai bisu na ohene wu a ugodru kro bisu na ohene wu a enema ya kanyina wutimi nya ti yesamo pa sade omo kanyina mo bia mo anananom ni anya na nya fe na hye nyame ti asefo na onyam yesamo pa yese wotonsa sha woda mudi memmojom mo amoton ne ma wo kwa wo nyina wo china dwapum beba ejapum ba moni abanyina ya beti agudam ya beti sadi abrafo ne basisa na nanu basisa obi ope bia awra ho obefa ne amani bi obefa ni boom edu wona ma kanche obi sai ana mami ya che udi ko ba bia anya djuma ana na nipa ba modi nua bo hye manumu no sadua ba we anya djuma e wo Yesu dinimu esansan hyehyɛ ya na nanu ma ka kyerɛ ya ba ho dawro ya semo ya ka bibia kyerɛ mu sa wo ya niama wa nyina na wo gyina kyerɛ so de no mi bi begu na odi pa ya ade no so a wa na beba wo so o kyena sɛ kuro mo nyedi sɛ de na aye di o kyena bu adwapu beba wo bia wo so ya bɛsesa wo niama wo de niama gu abɔnten ya bɛsesa wo niama de na na ma ka kyerɛ mu no mo ma ya nya na nya fɛ esra mo pa ehye wa nyina ya ka kyerɛ ye nanso de ya na ye enye fe obi na ka say enya ne sa enyopo mo mapuo mra na ne bra wada yi ehye ye nyina mo e be hye Effiduasehene ma ye wo nyina no nyam e da mo nyina sesa budi nyame mo abeye sa ne na mo ka say ye nyina ye san kofie mra na ko ne fa kai ne ya tena se na ya Asante amamra ne amane pani konsia no Onsia junior adwumayefo no a wo nyina ka wo bi na adwuma yi akoso edadofo nyina ase nyame hyiram